Bible say we ye brand be do be hwie ne honhom agumrante ne mabawa so ntie ye evangelist Abronoma be pie social media so wo ka asem papa nan so na asem ka no akwai say wo kaseti asofo nim bi na ne a wo kaseti na wo kasa ne ho ye papa Adsom Kyei ekochi abrante etumu ai o manu eyipa strong eyipa enchie pa obechi no kotumu edi ndakakra ewo apolisifoɔ nsem na yeyi no kwasi ada wokoda nyame ase anaso oyi no okodwale apowi okoda nyame ase no sofo a opie na so dem koda nyame ase sofo ewu aso dem na okoda nyame ase enti ye papa Kumchacha say se wo kan ye obecha social media so kan say ade akola yi asabi odi asofo no bi enimu ye fam even class asofo no ye ade na nya wakola we won fisa wa wo kasa no wo kan say sofo bi etachire sofo Akwasi Awuah etachire won so wanya aso dan bi emu anko say ewu aso dan wo kogina sabi ewu anso ntimi anka nyansa kasa bi ankyere nkwala sabi enkwasi asema futu na wo sandi tu sa Abronoma wo de mayentie sofo Kumchacha nsema awode mayesesia sofo Kumchacha me beka se Akwasi Awuah enim hu bi na o se akire ama bi o ene woni mo hwe wan se ye ja boy na ye yi boy no enu ya ene na nansen ya boy na Akwasi Awuah so dem ho ama wo ko asole dem wo no kwase futuo ene nkwase futuo ne nkwase akeka Akwasi Awuah kan ye ne se boy no ma wo nsuro obia wo kromu a na asam na waka no ma wo nsuro nipa bia onko no nko keka asam biem saa enko ye de ye ne biem saa wan said da bia ya no sofo Kumchacha ya na meka Akwasi Awuah asam a Ghana fo bebrenti ase so kan Proverbs 13:20 a Bible say woni onyansafo 19 wo wunyansa na de wode ne wo bokwasea no da bia wodane kwasea hunu amane adenti na sabe Akwasi Awuah no wo boy na efra wo Abronoma yi aden na Akwasi Awuah ono asabe facha mi woni ba sabe ono wonwe woni ba na aden na won ma ni busuani ane na sole na wo ye no evangelist fo ni bi ewom sa wo se woni ni ba bi ya aden na won ma omu bi enkonko keka sa asem no number 1 number 2 ya na me se Akwasi Awuah wonye be ma ya ka be ma me sofo Kumchacha me so wonye be ma sa wo ye be ma aden na wono antumi kogina abonten na wonyina social media na wonyina na so dem ho na wonyina sika FM Akwasi Awuah wo ye hufo chembronsam saade ye wo ye Akwasi Awuah ye nkwase afutuo ne nkwase kasam no de ama boy no na boy no mi tunefo yase awiaso wonim enna ya hwede owuo ada wonim owuo a ya hwena wonim owuo mom a ya hwena ana da bia ye osofo Kumchacha ya meka se ensuo bi eto ebedi abro ne mu na ne mframa ebo ne ye de hwe ana wudi abro ne abaye akase ani fifie mu ana wudi ye hu ana wu ni woyie baba ya wala ya oyal demu ne fashion sa wu that's wu na woyie baba oyal dem ya na wudi ahwese de oyal dem tie wan say ye won crofobia wa Abronoma omba yo takra wo jam ebi wo abrochile ebi wo Ghana ha ebi titi abrochile ena mensuro ena kan ena de nyame saka ne kan nyame fra wa oma wisdom nyame fra wa oma unyansa eti na Proverbs 3:19 say wonyankopon di nyansa ena bo wiase Bible say nimdi a me man nti no the lack of knowledge my people perish me man yela ya no obi so le say Ghana de emre ni ya na emre ni ya hwe na de ba kwa ya won ka kura ya mayi ni say obi say aden na prophet Adsom Kyei a ene won kwachi Akwasi Awuah ene won kwachi Akwasi Awuah we de Akwasi Awuah ekeka no enye defamation enu ye sabe na dwenkyere na okere ne sabe atem die enu nye defamation but me say se Akwasi Awuah ye bema no wo soa e wo kote na wo ye bema ne ye wo na Akwasi ada na ye wo ne Akwasi ada no ye bema o meke se prophet Adsom Kyei anu moja ana wo kunkum di pawe nkoda na saade ye kye no obeda ne dem a na emra mfana on se mfifure teme mani abre sa Abronoma no
me afutuo na me de ma wo sa afutuo no fa wo na beboa wo sa wakwaso dem wo that sabe Akwasi Awuah aka to say mensuro obi a na kɔ okɔ akɔka de obɛka mensuro obi a ene ade a ma wono wankɔka ɔno amfa ne gimie ɔno amfa ne gimie ne ne tiri a ne tiri afu bebre ɔmfa ne gimie ne ne tifu ye enkɔka ɔno wanya bema what ase say those days ye bra bi a ne ye preach Kumasi a ne ye preach Kumasi no na wan sɔfo ba ko ne efre ne sule awurade mfa ne currency wo frem ana ba ko ye frɛ ni the name nyame fa ne currency sule ni the name atumi ko preach na sabi wonwo didi mosremfo atem na wonwo didi nkramofo mosremfo atem sa yesia ba bi a na Akwasi Awuah mon kokama munsuro nyame fra wa kama nsuro wanu a woye kama nsuro no so nkoka bio sa de ye chi ne sule sabi wa nyansa na okoka na ye chi ne bono ne yesa ne ne ma wo be Akwasi Awuah Kumasi kurom okro ntena no odwane na okọ osuro de papa eti wo so ye be ma sa defamation ya sama amaken o de o amaken bi edu ba bi a won mama muma ye nyanya atwom ti abrodo ma sa abro no ma eya futuo na me de ma wo eya futuo na me de ma wo wiase yesi ni mo antumi wa etete ntoma na judges fo no enumonyamfo judges fo no a wonte court no wasem ba na ye bo kokko na wonhu se we ye stubborn na ye stubborn wa da san ko biye mu a brother wiase yaju fa ahudi yawo ena ya menka ena Peter ba wiase wa Kenya mesam ena osia program ena Paul Kenya mesam na osia program brother shut up Paul ni Peter no man ko keke nkwasigasem we bi o Bible mu no Paul ni Peter no awon keke se nkwasigasem we bi ankyele wo bi papa se wono muja ana wo wi ni panam kunkum koda Paul no man ko kan defamation on Kenya mesam re awon keke se nkwasigasem we bi tie di America no eya futuo na me de ma fa we wuntu yeska me de amaw on sa dia me wuti fifure no ma shada na me mfefa mani abre me pese boawo ekwe ntwa na me de ensem ibra makra